esutre a ahono ana ebura a ayapoto te sɛ ɔte nimi a ogya no ho ma moyɛfoɔ. Da monka kasapa a ɛyɛ anigye nkyerɛ wɔn na momma wɔ mu biara yɛ mmoae pa. Mebɔ mpaeɛ sɛ wobɛkɔ so abɔ wo gyidie no ho dawuro akyerɛ afoforo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu no nhyira a Kristo de ama yɛn nyinaa. Amen.